bisa achiase achim asane batabi asubua asuoso anamase akroso asanteman kwama kura ani enkuro to a atwa empatam wonyinashia bia obia tie abozigi 93.3 we are the best in the east yawo Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba ahinkai 93.3 FM. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba ahinkai 93.3. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba ahinkai 93.3 FM. Ahinkai FM. Ahinkai FM. Adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba ahinkai 93.3 FM. Mama
adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache ediba ahinkai 93.3 FM. Ediba ahinkai 93.3 FM. Meka se wana waye. Yay. Anne. Au oba papa Christy. Yay. Me to me ne. Me to me nante. Meka se wana waye. Na waye. Wana waye. Mami o. Na dichia ebe netimia good na sorry them meka se wana wayo sawa agudi wa dance ye awedi wana waye wedi wana waye na wedi wa Idiot, why you? Why you? Obey. Yay! Anne, oh, Papa Christy. Saba. Tanana. Also bless the Lord, oh my soul, oh Lord my God. Thou art very great. Thou art clothed with honor and majesty, who coverest thyself with light as a garment, who stretches out the heavens like a curtain. See, one fire we ran sound when it's Sa wana waye ya mira o pebe gumeni wasi enu tina no poya de asedane ayeye de be ma susu nyankopon ni biom nya wabọ mi no mi enu oban wa hwe so no wa ma de papa bi ate yen ono ne na no poyi ye kire ni so de ama no. The Alpha and the Omega, the beginning and the end. Assassin, and ye nyankropon. Naduma doso ma minu mienu. Nanka yenso yen anyway. Say a kodama de chien. Nanka yenso yen hwan. Senka osanabo so me ne da etoso edu bako e ba beto yen. Say radisen ko ne etna se. Na boni ayedi oni ebumu nkonta na watete afri papa yomu a wa wudi adanse senka enya de anka July krabeto. God is good. He's good. Shaba.
Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ate ediba ahinkai 93.3 na tinya ebrei matinya kojina wa sorry them wana waye sa akudi wa dance ye we die wana waye sa isipidere sakaragara asindiriri sa boko anyumwe ya de saboko ya mpepere ya ho koni benkum koni nifa yanko benkum nifa koni boko saba yamam anio anopa ya obibika awurade aboya wo ban tie obibika ya wadanse bidi saba wana waye wedi wana waye eyo noa eyo nyamino eyo noa David nyamino eyo noa saba himono sa sankudede yankwa tie wafa awira nsa wenachi wana waye ma ono agoto na menemu ate yatamfo beba wete sane etie bia o beba wete adom na doso sa wo sori anopa ma awurade ehunu sane ya waya ma wonu wani aso elinti just to confuse your enemies, you know. Oh sorry impo se komo de wokra no asa komo de wokra no ayede ba de sa will confuse you. You do that to just to bamboozle the minds of your enemies. Confuse them. Ma omonka say nenya brantie we na yese komo ne no. Na enya brantie we na ne two e ka ne ho anu aka ne to adwuma. E na odidi asai. Saba. La adendere ade adada sha Boko. Anyone had the science to be Obuoba Ofori Amanfo emamo ate ediba ahinkai 93.3 FM. I don't see on behalf of the team. Sanya Widimu Dadano, the competent, matured, solid production team. Odi ahinkai kwame yabuani di enim ene ye wukuada. Osanabo some no ne da etoso edu baako eye ne memo remfi say da so awa afe empim mienu ene aduonu baako emo enkakra bosome a ewo afe ni mu nia etoso enwotwe enumu ne yewo no aka bosome nan na ye de afe di akwa awie ya mimi de mi wogidie se eyire so kire so se danyara asafo awurade onwu yen animu ase onkuyen ode ye betwa afe no yare bia won ato se mra yen so awurade be sen yare na ode na dom ni nanije e de be seye mu anopa biara awurade de anije be seye mu anopa biara de bia awu waye mu awurade de nkwa be ba bewuram na ye de aseda na se enu nti me ka kire wo na anopa yi se enna aka ama ye de awie afi no woni wabusua mu muda awurade de adansedie na de besem afono mu na afa anwoma wo betunie eye awurade ana ye
Eyo no wa o. Eyo no wa. Eyo no wa. Eyo no wa. Onowa. Unamia. Da ada asin kidede sagadaga asin kidede sa. Hey! Wanya dia badie. Wamunya dia badie. Aha. Ni a otu ya ho amena no pai. Ma ono ankasa nto na mena mu. Ma wo mo nkonkomo a, ema wo mo ankasa tiri so. Asantefo anwoma da bi me yakwawni. Kwawufo anwoma eti baako enyimu du mienu no. Ose onipa biara ni wono mu a woton san de hira ne busuefo kenkan kɔ fam ho no a. Ose na san krofo no mayemfa sofi emfa mo won afuru so. Ye wia ya san de enkwase asa asabone e de akoma yi ase yakwa koyo mo nkwase yie akono mo nkwase asa akwa kodi wo mo nkwase aduane akosan nkwase asa ye wia ne abetena ye nkwase afie ye so obi so town onu bedi asi a sa nipa no onu so o ma wo ho ntowo a owo no ene ne nkɔ kirikirikiri bia o empire abɛbɔ ne sɛ ensusuya ne adwene bia wo wɔde fa ho no awurade nyankopɔn wo mo na Daniel so we empire pa me nka sɛ mi ku wo anu adwene me ho sɛ obekume ɛne me sɛ saa ne te dia ɛne na ye bɔ na Daniel nya wo kan ye bia emra wo so pɛpɛpɛ anopo abusia e free sabre kopim sɛ no ndu bɛbɔ mu ni mu dada Ajiabo Sukuba, Nyamia Daroma, Adomana Dosso, and Unti Free Sabre Kono, and Sama Woodwar, Niatiti Gugana, and the Yasinkunya Dimu Enchimu, who one one day Bremo, Yabon Komo be Breno so dia Fahon, and Itian Washen and so dia Mame. Ghana Registered Nurses and Midwives Association, almost at the end, almost somebody had said, ye be the called Yama Ghana buying. Opesa wadi Zoom nurses ediba na no pay yebeba wram ne bisase ye ka se Zoom nurses ya mo ye hemfo onim said the National Democratic Congress NDC omo de eye electoral reforms recommendations bi at the Akwa Electoral Commission ebeto mountain so no founder and leader Edema National Liberation Congress eye Stephen Atubiga ono so akasa dia fa ho enti na no pay bebo awuram ne adi mu nkomo o kire se NDC for one more recommendations no dead on arrival na mo ankasa mu kura no mo basa e pro wo se mo hwe kwan mefa so ambe homa de muni mo wo amho mo basa enti yebehwe ne adi mu nkomo de ma na no pay sanso ena manase azuri awene ono so edi ensembia beto monten so ni nyina efa Sputnik V vaccine ehon sem edos pa na unim se ye wo another movement bi se from fixing the country movement and romo present a petition bi de ma IGP say omo kokoye fix the country no ebi ne kokoma comment bi a or see a treason. And I say treasonous comments. And watch us on Miki and Intino Ghana Police Service and Shana on Tun San Fan Frewomo. I ain't for no these are fixing the country no anymore. Abua Papon, Hopes and Yaovi Adoye, and no more Kekaho. I don't pay a bedi no sumun come on. Yaku and Nimuka cra, and you Kiada. And it you can imagine that I can hear some so the beba. The jet yatuo. Din. Memo Renfi say, ye jumedie e free mame equia frakoma batampa ni studios. Ewa chima boabo. Nansan akwakofa wiase afana nyina da. Abefo kwamfidie internet no. Adaworo mane ye www.ahinkanfmonline.com. My tune in Modern Ghana. Ubetimi atie dwumadi bi wo ho. Me pa cho ya no aka kire wunua ne o wa bonten. Ne o outside the country no.
catcher and says, Opegana and some Kurujini, yam fremu. Young quantity a year party A and a party B. And I'm say party name my Diania Dini, ye furu I am my Numaya menti, not ye defend one, so one pen will be a tea. Now I'll pay your back can of Kurana Tradadia. And ya won't hear him kind marching live on a Hinkai 93.3 FM. Also live on Facebook, YouTube as well. Waiting your journey or honor or comment or thoughts or sentiment finding in Afabra. It is an interactive show. We therefore encourage you to be an active listener by way of sending all those comments. Brandon so making kind of Nadia Mamo. Udian can Kwame your boy executive producer, Adrian Pine Kofi Mensa your producer, Kwame Asante Kahubi. What frame Obuoba Ofori Amanfo. Can you own free break up him say no do bebo. Na yen som wo kwan so kra. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo atin ediba ahinkai 93.3 FM. Mami kwa man so nyen konko din komo wi mra na fe yento aso papa wote yen kan no pe yam ache ye mi o apo mboko de ngam ya do e de rade ase ene ewi mbobre se na eko yo mama femfi ewi mbobre na femfi mpoano ha a flow kita adan ke man kan so pon Cape Coast akrade takwa axim hafa sene ne patem hono ana pe ewi mbe kusu kakra ama we must show 30 degrees Celsius. Me am abobodin so ento water me anende. Afi enko nothing portions in Tamale. Bole wale na vrungu bogatanga yimpi. Savelugu damangu enen empatem no so. Also an pay missed an answer 4 patches before Mokaka and say we kusu kakra me we must show 31 degrees Celsius. Me am abodin so ento water me ano. Afiyeko inland areas now. Inland areas na Teshima, Kintampo, Bono, Obuasi, Kumasi, Sunyai, and Empatem Honosono. If we have a Bokaka, and maybe we must show 30 degrees Celsius. Miyama Bubodi in Suno, in Su and Toho. After eastern portions of the inland areas. Lamitre as a Mankese, Kufurugia, Akimoda, Asane, Abuabu, Batebi, across or Fancy, Aquatia, Swedru, Saba. And then patem hono and I pay a book basic akra and maybe must show 31 degrees Celsius. Miyama body in so ento honne until we boble no. Okay, Papa, yeah, that's BB any ever baby. You make that. Thank you. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo atin ediba ahinkai 93.3 FM. I don't see a call a young crying. Ghana Meteorological Agency wamatana ekehim. Ni ekoso honomo ene ekokotie ye no. Ene wi mbo brese de besi yakọ. Odi amaye. Papa ni Claire. Baba. Afoye ne, ni enyame bofo pade ba ye ne mi enkonye konkosua ne tenten. Enu nti bia o Bible ne fa call Ecclesiastes. Chapter 10, the verse 14. Ecclesiastes chapter 10, the verse 14. And into betimi abie. Nani e wo munye. And then I'm for power by and I say no one knows what the future holds. No one knows what the future holds. Obi ani wanu mwa wenimu. Enna emre enin krabia de deba. Meseden onipa da sani bi ani wanu mwa oba wo no. A sima mienu even enekra no ade ache wo no. Sima mienu wo wanim. Sima miensen wo wanim. Don hwede ba akwa wo wanim. Obi ani wanu mwa onim ni ewom. No one knows it. Obi anim ni a dachi ewo edima ni nwia.
Eni nti anopa ni me ka che say ebia na woni obi ba nete. Ebia no afa to nsa wo de obeye papa. Oye papa na nkrofo enkai eno. Omudi watem wahu. Oye papa no a papa na waye ne de ye mo waba so ye nka. Na emom emfomso kakra bi ba. Papa na oye ni nyina na robe shi ni nyina na mfomso ne bom ne kai. Sa na community e. Ecclesiastes chapter 10 verse 14. Madam, obi ba na woni neti ne hwe ni ye because ebia na daache. Wan kasa wasini mu ma. Omo anhwew. Na eye sa abofra no a wote wo nchen no a ne ho ye wahi. Wo hwe nanimu a na obukura afono wo no. Eye sa akwa na ebia oba behwew. Inti madam, ebetimi a uni nipa nyina ntene yi wate. Maame na wo ton ade oba wo store ni mu obebisa se oniema ne boye sen. A ubu afu gidigidi no. Bana oba ye no wa amase sikani enso ebia na ye sa onipa no ene obeto oniema ni nyina. Nanso so wa appear wa amase obi a wa botai wa dress se dia no pe wa dress am de tie wa dress sa ebia na ekokwafuo mu na hye no. Nanso ye sa nipa no ene oba beto o store ni mu niema. Wa nhwe ye na se wokwa the whole day ni nyina obi ene wo ma beto ade. Eni nti eya oni nipa e kasa nya abotre. Obi bejina wo store anim kra no won tohwe kra madam nya abotre ma no. Oni kokko. O sori nso a Pentecost nwum e wo ewiase nyina anim to okogina so dan mu a enso oni kokko. Bible saying Ecclesiastes chapter 10 the verse 14. A fool also is full of words. A man cannot tell what shall be and what shall be after him. Who can tell him? Hallelujah. Okwasia insoma ninsem doso. Onipa nimdie reba. Na die erebeba etire no. Hwan na obetire no. Ene de wutira ye uwa hunu se ade chin ye sika no ho na aba bedi na okira nso nim ne yebetimi asi ebia ne uhunu hu se oni sikani a o wa achim dan o ofuase ayerebi o wa achim so aduro achiase eni ti no enipa wa achim dan ne achim so aduro ne achiase ne wo mo keka hu ni nyina asene manso across asanteman ne potemo o mo nyina mra meda fam na nka tieti o mo so ene de wo wa hunu na wo chena unim ebia ne jebe to store ni mu anopa ya hye adwapade a wo nyina obe dan hunu eye awurade pe ene wonim ochena asem ene nti se ne uni obi di ahia eye ahwene yie sanse ochena onipa no a woni ni di ahia ne no ebetimi akodane ne ho abeye wo boafo obi anim ni adache ewo edima no ebia we abrante ne de ofo say yes. Oya abrante eni nti mpanimfo ka wasem a umua umu nipa wani nsade odidi atem rough ene de bia wunu ne se wo tumi no ene de wunu ne se wo ahoden no ene de wunu ne se enipa nyina nto dwom mfro but ochena nso nim ne ebetimi asi ochena nso ababawa ene de ya wo se abrantia na bafie waba be katro so be ware wampa wa be ware wode wakotena fie na ware na se de eni nti wabusuafo akora tufu a wo se wuntie ochena aware ne hyase se bonwunu suni pia enti obetimi akoka kire wabusuafo ya wumu wamu nei me dia me wabusuafo no bayie ni nti ya na me mpesema ware on be baba se yate ene de wahunu si wabusuafo no mo yire bayie enti so mo ba waware na se aware no a de no ebe ye nwuno na wo chena nso unim wo chena se wo chena be ma yi dane ne ho na odo be ye punching bag ya eno de obe kai se wo abusuafo bi ete aboabo eno de obe kai se wo abusuafo bi ete kede eno de obe kai se wo abusuafo bi ete atwoma ne rebehia na obe kai se ye frɛ kwawu kuro bi bukuruwa
wo abusuafo kwa ubukuru a kwa wu abene anaso obome ana kwa ujamase ebre ne so na se ye bo de a wo bekai wo bekwa abusuafo fie etsena unnim enti ya no abre ho ase na de mani panyina o ya nsɛmkyerɛ ni te sɛ me amete ha yi ebi ene de ye wo sɛ nyame aye wadom wo platform no enti bekwa akɔgye agenda de aba no aba be gu nipa ho fi ba be gu nipa ni mu ase ene de ye also wo microphone when you speak many people listen na wo kyerɛ nso odi anka betimi akata osa abrante ye mi anam ka se bra ba bia odi asie no ye enipa de wuntumi va wuntu nipa so get it Bible cry ka say no me nka de odi ne ho ato nipa so nti ene no you think say you have the platform and nti you will misuse it to just disgrace people, bring people down, bring people's reputation down, hard-earned reputation, you know, what the beba fem. And then you are say, oh, platform into muni pebia. Whenever you sit behind the microphone, you beba with three man say, "Maminke come out and challenge crowfui," and then you have the platform. No watch now swear. Etsena, e kobase adwuma wunye bium utifia. Eno swear. Have you thought of it? Why do you know that? No one knows what the future holds. Ebi anadia ya wadwene say you are employed. And inti obi a wanya dwuma otifie bia yakwasampani. Sa na ya wadwene wa hu. Ochina unim ne de ba. Ebi ana wonsoso bibi besi. Na obi nim say COVID-19 beba. Na obi nim COVID ba ye hwe nipa. COVID ya mo tifie be pem ne graduate adani okada riders. Graduate etwi abobo ya oma anwene ho da enti senia COVID no bia enwene ho da etumi ba ya eba be ravage the whole world affect employment no bibi foforo nso ebetimi asisa madam ene de o opportunity no ho enti wo say wa no wa oh you know dia wo ye ne wo ye na ochena edie obi nim na ewom ani nti onipa ne wo nua ne ba na ode na betena wo nkyɛn no yiwuyam hwɛ ne yie akoda na ɔte wo nkyɛn no ebia no no ɔba bɛhwɛ wo kyena wo but entwerɛ mo nanim me na meka masɛm sɛ onipa bia no wo no a uhyia na ne hyɛbra twera bɔ nanim sɛ nka nipa hyɛbra twera bɔ ɔmomoma so a anka yehyia yɛn ho anka yɛbɛ salute yɛn ho na enam sɛ nipa hyɛbrɛ entwerɛ mo ne moma so nti ɛyɛ ne yɛmu nipa anopa yi obi anim nia ɔkyena ɛwɔ ɛde ba ɛnti yam ye nya abotere na Bible say ɔkwase ade ne nsɛm dɔɔso ɔkwase ade wɔde emprempren tutu ne ho emprempren tebea wowom no ɛyɛ wɔde tutu ne ho mini sikani a me wa aboabo mini sikani enti nipa nyina mu me mini sei mini that me na me ho ɔfɛ me na me nim nyansa me na me ye sei me na me ye sei emprempren de wonim na wɔkyena ɛni nti na kwawuo ngoma etinsia enyimu nnum no ɔse unnim wɔkyena sɛm ɛni nti ya mensra kwatia sɛ wonim wɔkyena de a obetimi asere ɛkyena ɛnɛ na wonim na wɔkyena nso no one knows tomorrow, no one knows what the future holds. And it is a winning opportunity na ɛyɛ ahwɛ kwan a bɛfa so a wo be use no na sɛ kyena ɛkɔba sɛ nkonya ne dane a ɛkwan a wo fa so ne nipa tena ye no enipa nso no watena wo kwan saa so awurade nhyira yɛn na adom na ɔsoma yɛn adom ne ti amen. Sima bako apa no pa no nso ɛho me no kasa yi sports fo no awura mu mahunu sɛ kwaku frempon so awura mu bi ɔmo de sports ɛde ɛbrɛ yɛn sesi ade o sɛ kwaku frempon ne hwan ya ɛyɛ wa adɛn ɛwa mai de na adɛn sɛ nwuma na wo bɔ ha no na DJ no bɔ ne de wo musa DJ